Medafo Awua-Domase nche bia ne nya ntie nanum ho na yehu se onmunyamfo bi enananom yi no ede no ache kuro ni nyina se ono na omaginatum se omeye Awua-Domase manhene eye Okogyeaman Kwabena kire yotosu mienu ono na omo ebo nidin ne fiti sabre ni nyina no na nyina ye watwenye se yebehwe na watumi abesi bibi ede akire kotoko hene na yehu se video bi na mabonten ya nananum bi atenase afrench entwefo nhyiemu a wo mo etu bi ede emane na nana Kofi Owusu nkwantabisa botwerebo dikuru enidi animu a wo mo aye press conference yi o ma sem nyina tietie se kwaku kon se wo ma de hibusua no gate no efa so didi akonwa no ye makomakunum emu nan empene ohene a wo ba no so emu ba akopɛ na atabiri no ede no aduru menhye fikesi mabusua yenkoi na yenkotie nsɛm a yɛwɛ yidi to dwa no ye ba yebesanim yebasisia ni nyina ya hensɛm na apagya wa Awua-Domase pintin nipa bi de o manya bo mu safo hene we sɔre o se me hene we sɔre o se me hene na ko tumfo ho na de pɛsɛ ɔman ni nyina te no sɛ Ghana man eye aban etene se Awua-Domase no ye wo gate num ene di akonwa no gate ba ko pentimi sori se mako otumfo ho se otumfo on fansi akonwa so otumfo on fani pansi akonwa so amamre mu no ansa na obi abedi akonwa no efie mba mpanyimfo etena se ayi nipa no de nipa na mabusia panyin na busia panyin de na kɔkyerɛ adehyipanyin na adehyipanyin ne sa nipa na kɔna na hema ho no matoto nipa na no na hema to nipa na no bia yewo nipa bi wa konwa no ho a omo so ni sa nipa no bɛsen ahyia ansa na omo de na ba transnational council sa nyama we nyina no ankoso wa Awua-Domase wo de ate ya se binom se omo na kuro ye omo dia yaso yempe ma abo yempese basabasa ye ebeba de ate ya se MP o se ne papa o de papa isi akonwa so akura dwane da ben na patante nti ye adishifeko nan na aka no aye kwasi tabiri abusia konkonfiem abusia kwatire koko ani kwakwaje ya yempreso otumfo sie sa akonwa no de ma sa brante na ye de ya twituo ya twsekan na mo me pese me ka kire otumfo te se ansa no bia be di akonwa no ye wakonwa tuntum ne na kire se nipa no wodi akonwa na akonwa tuntum so Awua-Domase no ye nipa ekuta no ye nipa ehwe so nto obi ntimi mfre kire e ma hefie se ono aba hefie se oba na waba be di akonwa amana yiye nti ade srede ane ade to otumfo anim one bafo owusu amankwatia se omuti a omuntre omukumase Awua-Domase yanwe ye ho ye mpa basawasa Awua-Domase ya ye ni hini bia nti o tran kumase si ne hina ne hene no bedi ne hene wo kumase o bedi ne hene wo Awua-Domase de pese eteno no Kofi amankwa o firi kwatrefiem o ya akola kete mfo ni mo ho safo hene uni akonwa ya de asem no court men ye ho se wo ye hene asem no court men ye ho se wo ye hene to say court beka asem na wie na se ya de akonwa no mawa ye nyina e beta wachi ama odi akonwa no se ya de akonwa no mawa ye nyina so ye bepa mo ama wo firi ho untimi fira bro kire se wo sika se wo ba ye MP nti wodi sika ne patapa ni posifo aba ahomache ya da ahomache no onai na posifo atwa ya da ho ahia adan nti yesre tituru gina yewura otumfo so otumfo mesro menana no mintimi nkasentia mintimi mama no ntia na no magie kura me ye no mini asabiri wu ye no otumfo u diskadwete ne niama soma nipa ma oba besie no me ba wanim uhu me nti mesro mintimi nkasentia o da biwura nemom akonyasie no fa ho asem to ho kosi se court beka wie na se wantie na se wo dini si so se
ɔyɛ hene deɛ a wɛ ɛtogye ɔno a nti yɛsrɛ mo yɛpɛ sɛ aban polisi soja regional minister yɛwura president ɔmo nyinaa te sɛ Awua-Domase no yɛni hene wɔ hɔ Kofi Amankwa ɔnyɛ hene mene Nana Kofi Owusu Nkwantabisa medi ko wɔ Botrebo me family successor Nana Kona wuyɛ no menam di Nana Kona deɛ obia no obetuma pamachi asi akonya abra Nana Hema oni mu bi. Thank you. We are wishing for enti Nana Kofi Owusu Nkwantabisa na yɛte ne nka no enti Nana owie odie ɔyɛ ade mo na yɛte wasese sakonwa to na sɛ yɛde adehyebrante foforo ɛba ɛnyɛ mo honko ne bi asi dodo no a ya na mentime ho ase ne mpinche kakra tumi bam na ni nyina akɔkɔ wie no ne yɛnya baako pɛ sɛ busua no gate no ɛyɛ num na sɛ baako pɛ ɛna aso ne ho ɛde ɛkɔ a na mebusa sɛ saa ɛnan no madaworoma saa bre no a wo mu hyiaye ɛwɔ ahemfie no mu a na omuyi yɛwura Kofi Amankwa ɛde ne kyerɛ no saa bre no na abusua nan no na wo mu wɔ henefa fi sɛ migidi sɛ ɛmma sɛ wote hɔ no mu a prɛko pɛ putupuru mu yɛse yɛyi wɔ hene bi akyerɛ daabi ɛyɛ ahemfie ɛyɛ hyehyɛyɛ yɛtena asisi nkonwa pɛda ɛne yɛhyehyɛyɛ enti ahemfie hɔnom no nananom bɛn na tena hɔnom a wo mu agye tum mu sɛ Nana Kofi Amankwa ono ɛna yɛmfa konwa no ɛma no mekyerɛ Okogyeaman Kwabena kyerɛ otosu minu a wo bɛn no hwan ɛna ɛtena ase nanom bɛn na tena ase a wo mu agye ne tum mu ɛwɔ ahemfie hɔnom enti bra wo mu ɛyɛ sɛ ebi ɛnɛ anaasɛ wɔkyena yɛbɛtena ase na yagye adehyebrantie sɛ yɛatum no abusua nkaeɛ nan no wo mu ante ana na bra ɛkɔ so okrom hɔnom no wo mu ante ana da bia yɛka ana yɛsua deɛ na yɛnim deɛ kakra yɛhu ne sɛ yɛse yɛde ntampra deɛ wadeɛ obi pɛ so kyinkyim nsa de fa ana abusua mu obi pɛ so ɔyɛ bibi di esisi ne nua a yɛde ntam ɛna per saa deɛ no na bra ɛkɔ so no obi tumi kɔ hɔnom obi tumi kɔ bɔ amanie bi sese ana sese obi tu kɔ mpo tumi frɛ press conference no ansa na da no eba bedru ana yanti bi saa mo atena ma yɛ nhwɛ han atwɛn ya ama na ba besuan ɛde ya be yina kyerɛ mo ɛde awie asoa no afa montene so ama akwala hu no panyina hu no sabi ekuro ni mu ensamanfo eni kuro ma honhom nyina hu no ma yɛ de agu ne hyire ɛde na si akonkon afa kuro ni ma wie ɛno so anso ho a wo mu wie ye no ɛnam akoma akosei nie wo mu pagya no no ɛnam akoma akosei nie akɔtena se ɛde camera si so ɛto nkra ɛwɔ social media de ama akyeame na akyeame yɛtena social media so to nkra de ma no ɛne oni mama mmerɛ ne amane enti wo yɛ de kuro so nkonwa so ne bi ɛno nya asɛm no de bɛtena social media so no wɔka wo yɛ ɔhene no ana wo yɛ de kuro no wo betia na wontie ɔhene kɛseɛ sei wo bɛtena social media so ɛyɛ me de sɛ ɔka sɛ wo nkasa ntia na wontumi so nkasa ntia no na mu kasa mu no sɛ do si frase no ɛne nsɛm bi a ɔkeka yɛ no ɛnsɛm fata sɛ di kuro tena se na wo ɛsan nsɛm no fi wo no mu ba so sɛ menyin ne sɛ de osi kasa yɛ no odi kuro sɛ wo nkonwa sofoɔ no bi bɛtena hɔnom na wɔn so ɛkasa na wɔka kasa twitwie bi sei ɛde kyerɛ wo a oni bɛgye ho wa na wɔka yɛ sɛ ɔhene a wɔkɔɔ yɛ no munya yie bi mpo no yɛwura boa yɛ de nneɛma bɛboa mo ɛne ade ma mo yɛ ne die nti na wɔbɛtena hɔnom ɛkasa wi ɛde kyerɛkyerɛ me bɛbɛ wote a wɔkasa ne mom deɛ ɛnyɛ ne kwan so a ɛnyɛ amammerɛ kwan so na wɔn kasa so nkyerɛ obiara enti mo fa wo nhyɛ mo tirim sɛ wɔn ka hwee ɛna president na wo frɛ no sɛ wonya nte ya mekae wo sɛ na no mampanyin aba bo no hɔnom abɛka kyerɛ wabɛka me nyinaa yɛate wɔso ɔno wɔn ka ahensɛm ɔbammoa mo na ase ɛna bɛka yɛ enti president na abo ne din ne deɛ mema wate sɛ wɔso wɔn ka ahensɛm ɔnka ahensɛm ɛna IGP ne ho nyina president no mpo na ɔno ɔda ayi na no wɔso wɔn ka ahensɛm a na ɔno ɔte nkyɛn na ɔkɔkɔ frɛ no so ɔma mɛyɛ dɛn ma mo enti wɔn ka ahwe nkyerɛ yɛn wɔn ka ahwe nkyerɛ akyea me mo nyɛ hwee wadwen na mo akyerɛ esan sɛ minim sɛ nka bibi sei no a mo ate sɛ yɛ wuraba sɛ bimpreduasa ɛno akwa na yɛ wuku dɛ enti nka mo betumi kɔ mpo atubɔfoɔ ana mo bɛba na mo da betu yɛ anim sɛ
nipa sumasi abusua no ede ne baaye no emu nan ye gate ni enum na ba akopɛ na edi eni mode asumasi aba enti ewura ye sɛ wa ahwehwɛ asɛm ni mu na wo mo ye nan enkaye no ye mpere ba akopɛ na ede na ba ye wura betie mu na wahwehwɛ mu sanse onyansi bibi nkyɛ kɔtɔkɔ hene enti kamo okwanya bebrebe na nso so toda empaninie no menim sɛ de ye na esi kɔ wo hu so de bem na de akodi fo menim do hye mu kutu papia mo so mo ye de mu yi enti put yourselves in oyi nipa na wo susu sɛ wo kasa kyerɛ no no o fa ne sɛ wo yɛ ohene na wo yɔnko hene bi ana onkonwa sofo bi kasa sei de kyerɛ wo a woni bɛgye ho ana ɛna ne nyinaa kɔda nkyɛn no ɔhene a wɔba no ɔyɛ de hye brantie odi akonwa ni bia ɛyɛ yie ti sɛ motena ayɛ nhwɛ ha de a na sɛ bia makɔ akɔte siasisi wo besuan yi o anaso so baba bɛyɛ bibi na nti afei na atrega mo de a me ka kyerɛ mo ne sɛ monya so na tena hɔ ayɛ nhwɛ ha sɛ de enye nsha de kasa su akasa ɛde akyerɛkyerɛ me no wotwu mu tan gye sɛ ne bɔmpaye na akyerɛ me wɔ mo adwene nsesa ana ɔno aso ɔtena se ahwɛm na emom no sa akyerɛ me sɛ ɔno ani agye na tuma mama ne amane kwansa de ne tum de a ɛne ɔbɛtena hɔ no mo ayɛ press conference na kokodu de ɔpɛ sɛ ɔde koro ɔno a na bɛba fisanye ne kwan so a bra ɔbaayɛ yewura kotokɔhene baayɛ na Awua-Domase mpanimfoɔ ana ɔmode ɔhene a wɔba ɛba bɛkyerɛ yewura no hwan ne hwan na di akyire baabie eti papa no nko a ne yere ne ma na abusuafoɔ no ɔmo nka ho ana abusua ne bi nka ho nkonyasofoɔ no obi nka ho ana na ɔmo te hɔ yɛ dɛ mo te hɔ yɛ dɛ wo so na yɛ sasesa ya udi ɔhene ɔkɔɔ yɛ na de wo sɛ wo hwɛ akyirama no sɛ bibisa adenti na wo hwɛ akyirama no wo si yentumi nsan wo hu nsi hene yentumi nsan wo hema hu nsi hene na mo te hɔ yɛ dɛ ya mo atese ya so obi wɔ konim na mo da so te hɔ no yɛ so ano yɛ hyɛ de mo te krom mo atese yɛ be yesu masi akyerɛ da sei adana so kɔ so mo te hɔ ehu bi yɛ wie yɛ so mo atena hɔ no mo saa na no na mo te hɔ no na mo so mo te hɔ pa twɛn de abrochire ena obi di ne sika babedi na ba ye MP ena sei Asante akonwa yemfa MP yemfa sika ena edi ye kana de hyesem na won firi baabi no de sika ba beje akonwa na de koro wo ye de hye enti na wa da woroma onsam na kekan ne de kona sa bra biem wan kasa yi onsam na kekan ne de wan kasa yi kura na Awua-Domase no me nim so bi na astarte se hyem kutupa se mo ho ne de saa na tie so bi na astarte hyem kutupa de a ene animu ya mo ntwensan na mo kan kyele pa kono se onya de wo kyere no na nkonkosi aga fisa bantama hene preku ene yi wampem ene wawu apanyini saa history we yewura tena se kan kyere mo dua na se nyina de kyere mo na de nti na ene wo se wontum mesi hene ma mo yewura ntumi si hene emfa ma mo ne de asem ne to apenten na buru mo so mo de ba menhia mo de ba kotokofiem nye kama mo na mo de se bokoye adan na ene kodi baabi ne de mo di akire baaye manso ba ho ne de mo nyina mo di akire baaye e ma yewura hwe kan ye ohene okoye yewura hwe ye ma yesie no etutu bibia ma no na afi ne yewie bibia na abeda ho na asumdua ba wakoma mo awie no afi na ba be kye se enyo ne si hene de ma mo boniaye papa edi se bibi se mpo aba e wo se mo fra wo mo a omo nchen no mo kosi saa we no anase mo de mo ba ebe hu yewura besi a kyame so se seni se na ekoso wo honom yewura beti asie no mo ahwe no maka asem no agota social media keka de wo pe wo honom e de kyira kyame ebusuafo yemfa mu nsi anom se ye ka se ya na mo te social media na mo di atem odi kromu a hwese de wo si kasa enti so ohene ne ba ohini bi ba sisi a ono kɔ no yɛ man hene no ba no bɛka so onim se yɛ bɛyɛ ode ana nkonwa sofo no a odi kuro kontire no nkonwa sofo no obi kasa se kyerɛ hɔ a ɛbɛyɛ ode press conference ahodo ankɔfo yɛ fam nkonwa sɛ wɔn ade ya wo nti bi se do mu si kasa enti do so ma no ka kyerɛ ne se wagua wa mehu kasa yie enti on san kyerɛ ɔkwan fa so kasa kyerɛ mpanyini na bɛka ne yie na unu hu na aba bɛka ne yie a akyame betie na de dan na no de ato ADUMASA TV abusuafo me de musi anom bomo de ana mo nhwɛ ma yɛn na mo like and subscribe
social media handles ni nyinaa so yɛwɔ hɔ nom yɛda mo ase